Yeah. Somebody. Hello. Yeah, no. You will do Hanamo. Obia Pajan Momaya, any dear Quaso. Kotokohene Edru, young Finfin say. Samanka Abasane. Ama a chum for so him a chum of your way. Just a Yura, a Druha, Nessa. Pia Yura Nabano. Yura Nadruano. Asasura no. Or never accompany. Or take a course. I could not refuse to back up and one is a Sikaja Nadruano. Yura Brebre. Oh, any young quada, I am a drink one. If you do nine, I'll bring your soul. Sabia Munfia do nine, and a Muntio, and Puntio, and Yasantenco. Ghana Fanana. You also want to go to Kohin, Edding Ninumapa Sabiamo. Now, be our hope one as of any hour. No. Only Yanquada Even Yanquada No Kosuboa or man, no nana no more. Or now, tell someone. As one man saying, so I think I could score a jatumu, Bacope, and no one Necotocohene. You are a matrinqua, a mamunio, a mamunio. You see, I was not going to afford also, dear. Now, so to feed the other doors, you said, I catch you over there. Aboa Ghana mine a does ye papa. Obi obe Queen Shabia Yura Obe Shabia Mount. Mekada sa Yura what napa tamkuma. What napa Kamusaya? You went in a do I Urban Fitmegunisro. You would have a Tanasa Laroma or Tanasuya of Nanamina, no man for the Betanasi. Oh, Nanti, our Nanti Brebre. You write your Brebre. Brebre. You write Nasa. Kanang Madaroma.
Ani awesia awunidia ni mpomde salime Yedi Akwasidae atosumiensa ewa afimua. His Excellency the former President of the Republic, John Dramani Mahama, and the Odien and the Abedi Adei. Why are they na momprene? Jem, why are they na momprene? Jem, why are they na momprene? His Excellency John Dramani Mahama, well, the people of Ashanti will remember you for the magnificent and enduring Kejetia Dubai. His Excellency is in the company of the former Chief of Staff at the Presidency, Honorable Julius Debra. We would like to welcome the former Minister of Justice and Attorney General, Honorable Betty Maud Idrisu. Also recognizing the presence of the former Ashanti Regional Minister and the former Mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Dr. Samuel Sapon. And leading the delegation is the chairman of the Ashanti Region NDC, Chairman Nana Kwesi. Among the delegation is the National Vice Chairman of the NDC, Chairman Abanga Yakubu Alam. Your Excellency, thank you for being here, together with the former local government minister, Honorable Kojo Opon Fusu. And then the former deputy chief of staff, Honorable Osei Kofi, also here with us. And the former deputy minister of defense, Honorable Kenneth Ajay. This is a huge delegation from the former president, His Excellency John Dramani Mahama. I also welcome the former Deputy Ashanti Regional Women's Organizer, Dr. Mary Awusi. Also welcoming the former Greater Accra Chairman of the NDC,
Chairman Adi Koka. I've been looking for him for a very long time because the last time that I visited UPSA, you could see all his achievements written all over. Distinguished ladies and gentlemen, I welcome the chairman of JM campaign, Professor Joshua Alabi. Chairman has been wonderful, and I said that auditorium at UPSA will go down in history as the best auditorium in the country. Here we are, also to celebrate the third Akwasidae with us, is the National Women's Organizer of the National Democratic Congress, Dr. Hannah Bisiu. Honorable Dr. Hannah Bisiu, when you're entering towards Bichim, he has a huge billboard, including herself and the former president. Honorable, let me inform you that the photographs are fading. Maybe you can do a new one there. Put more colors in it. Director at the presidency of former President John Dramani Mahama is Madam Joyce Bauer, also here with us. Thank you so much. Now, he's always a servant, and he's always here. Indeed, he revealed His Majesty with all his height and with all his mind. The Ashanti Regional Minister, the working minister, the longest serving regional minister in Ashanti since 1992, Honorable Simon Osei Mensah. Thank you so much, Honorable. Also, here is the affable, elegant mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Samuel Pine. We welcome the regional commander of Ashanti, COP Boache. Thank you so much, COP Boache, the Ashanti Regional Police Commander, together with the Regional Director of NADMO, also here to celebrate Akwasidae with us. Let me quickly acknowledge the presence of the former Vice Chancellor of the greatest Kwame Nkrumah University of Science and Technology, Professor Obri Danso. Prof, you're welcome. Same way, I recognize the presence of Professor Justice Sir Dennis Ajay. Now I've lost count the portfolios he holds in the world. But we say, thank you for coming, Professor Justice Sir Dennis Ajay. What's that?
It's with pride and honor that I welcome the president of the Ghana Bar Association, Lawyer Yao Achampong Boafo. Sharaf Mahama, also here. Sabri Wadaroma Ayopim So Radio 104.7 Wadaroma Juma Ekoso Womenshia Fikesim and Sabri Yadebre Etifo Ubetimi Aba Opim So Radio Facebook now I've heard the Ekoso Womenshia Fikesim and April 30th and over cancer anima Akwasidae etoso miensa esan yewura obedi ade se wosante hina otoso dunsia no ene ne de etoso aduonu nine enti no enani Akwasidae ni na madaroma sabre yakabuma yedi ewo menhia fikasie bojawe sabre nananom ene ekochia sabre nananom akwamu feku a achamfo asafo boache agiman bonsu asafo hene sabre ona abo no ekuntu nkunim age ne krobonche a ensebe bobo ho a sabre okoma yewura etirinkwa na wasama no ade toche sabre achamfo asafo boache agiman bonsu ye kumase asafo hene ono aso na ye kumase akwamu hene ena sabre okoma yewura krobi asante kotoko hene etirinkwa ene ade toche krobi asante kotoko hene ofro abenwei ifie aduonu ennaini ifie aduonu ennaini na ofro abenwei nioma bebre ena chese wayama asante papa se yeka ade beche na yensha asemfiri menhia fikasim nioma waye amaye se yebeka ya menhia fikasim na eha sebioku sebioson aha eye kokko chese lete kokko ebi ena sabri na chese ewa hanom so enei uba menhia fikasim aha aye kama pa chese ha aye feyie wasesa ha papa kana na nsuto a chese unse mfuturo kwa aha ateche nkwa nenso yewura eba ye wama ha asesa nyame onhyira yewura yamamre ne amane kwa so eye yewura obedi ade sebioku sebioson eye enkunyasem yewura wahwe
Ti sabre yewra utufo say to sabre asafohene ama ne trinko ama na de toche na se de ekoso e o menhia fikasi oda ma se de medi ekan no kotoko hene edi ade ahensem wahwe ama ni na nsem manso na ekokot na ekohe ni na abrase yesha se goso tepa nkura odo no bebre na manso akese ebetatai ma okuro ni mpuntu ekachi yewura edebre ni adaje esiesie eye manso na sabre so eye kumasi country feku ena sabre womonso eko na omakoma yewura eye etirinkwa sabre kumasi country efeku ena sabre omoso eko akoma yewura etirinkwa sabre kumasi country na chese de etie no ai sabre eye mpasa so mahema nana kunedu ene koma yewura etirinkwa eno ti nananom dodo na chese eko akoma yewura tinkwa na ha no eye nhyehyeye akwamuko na kontriko na bawroni abontem eko na nifedi so na adontia ba na chese benkum so akwachia ma yewura etirinkwa na chese de tie enono ewa ha eti sabre de nananom ene eko akoma yewura etirinkwa nananom ene eko akoma yewura etirinkwa na chese de etie no tuba menhia fikasi ma eye kente asanti bonre kente nsedua sontoma ena chese edie him kesefa ewa ha asante yamamre ene yamane na ededi pa ewa ha amamre ne yamane ena ededi kwaya ye fasudi Akwasidae ni na ededi ewa ha sana etie sana ekoso ewa ha tisabre eye bafo usu amankwa eti otosu nsia asafo hene eye bantima hene sabre ononso abone kuntunkunimu a sabre okoma yewura etirinkwa sabre aduru nananom kontri so eti eye bema tweku ampem entotoro so mahene esu dima okoma yewura etirinkwa entotoro so mahene bema tweku ampem otosum bienu apomasu ona sabre okoma yewura etirikwa ofriwa na chese ye bafo bantima hene bafo wusu amankwa eti otosunsia bafo bantima hene sabre wabone kuntunkunim wajene krobo nche wose asokro ya sabre onoso ene ekoma yewura etirinkwa denti abafo bantima hene one asafo hene ne twafo mu na ya mbotuntum se debia omabo omo se esedura esemuko ne de na chese se omoye omo ho ready na chese omo edeko ekon enya afi na ekon bedru akoye esemura no ekon mu bedru na chese afi na wokofi akopeska nagu na chese ebren bedru na chese edom eyira fa asante tina bafo bantima hene eba sa na chese obo ne kuntunkunim ti sabre abrafo epai ame ahuse biribi kese bi eso bechia yewura na onipa kro so oba na ahuse kro bi asante kotoko hene onso biribi enete ho no
Say what church be chat. Come fra. No. Atie bi su ma chi we nyaaw. Una chiri do aso da do so wam. Abirichira blaka su ma ya wan fataw. So ko to twena na bibi to so. Nya bi to ato asama so ni satu. Yeah, to me me apuna be me na pungen. Me apuna some apuna brema kungen. Amram freyo sanya dam no wa. Sabre entotroso manhene be ma tweku ampem otoso mienu ene ma yewura trinkwa ene ade toche eno no entotroso manhene apomasu ai na de tie no no Odomrafo a woduma brawo wakum kwagu atokwa ho wakum anomatewa amakwa ho ado kam frafra apita no makwa mprodia yu na no dem okatachia na femeni to to twenu okatachia na femeni sini oye no onya ni oyo okam frafra on apampamie osati abufo ebu pampa so okatachia di to na kun okam frafra Watch am na do atantra pungen. So bokuma watch mo champon fungen. Tantra pon so bokuma wo no wa o. Sabri enchiana na iguso enchiana na sabri yeguso ewo eye menshia ahimfie ti ade ise de edi kan ma masoto ye no eno ne ade a etoso emiensa ade a etoso emiensa ti sabri ye ho se bafo bantima here na sabri obonu kuntu kuni mama mre ni amane kwa so oko na chese akoma kotoko hene etirinkwa eno no said di kan ma so te ifie aduonu and 24 years on the golden stool na chese nyasem ketwa kra krobia sante kotoko hene Chen Frampon eno no odudu obi vigilansa ye boafo e manitikwa de bia meka se ono ne baako a osene apem baako ese apem eno no baako ese apem sabre ho yewura ne nasena na chese ne chachaw na amansie premri ene daso no amansie premri ene daso eno no krobia sante kotoko hene ne nasena siska ene dwete eno no chese de eten ti sabri ba for bantima here ena chese okochianti yura ena hono nsaso no yura ohun se ye muadumode jata sisi so ye nsaso chese ohun twete ohun ska ninna mamrani amane kwa so ninna eka ho krobia sante kotoko hene eno no krobia sante kotoko hene eno no yewura eno no ti don't show ninna bibia yiska yewura yiska adabo ene da yewura kom ninna yiska ene nua so ntoma yi de bia meka se no ne danso a danso wona fefo nem yewura ntoma se bi kusa bi so amamre ne amane kwan so se de echem ye ne dem no sanso ena ye ntoma yi ewo dem ekochia yewura na jese de ekoso menshia fikesim eha eno no sabre kiti ne fonton from ena etwagu ewo eye fiduem ha ya kro wi asante kotoko hene ne otena abujawe na nka enkredi kan ba ensanka obeda afaka mafira pagya film no na so empenifom ye che sense akra bia bem to damu free eye menhia sankurase owie opie okwachia na ahema ono ankasa ni nua ba ne maame
anama konedu yi adoma otoso emiensa okoi ekochia no adama owiye enode abetena se ti sabre ba for bantama hene na ntuma ni na chese wakọ ha ode abonimu na chese de ekọ eso ewo menhia fikasim amamani amane ekọ azese ba for bantama hene ekochia eyese ba for dade so abane ba for ananta ebegina ho ehwese na kodi ade be achie yewrani na waye afiri ne ho ode ntuma gu ne bo me ehun se sebi eku so kuma brempo bia enhye ne ho sepo bia enhye ne ho afra na sa kodi bia enhye ne ho na chese de ekoso ewo menhia fikasim eno no sabra bafo ena airpai amakro bia sante kotoko hene asama bafo bantma hene hu se wadru ni wuranim na chese de etie eno no krobia sante kotoko emesi efre no ba akosna apem baako a osne apem eno no ti sabre abrafo no na airpai ti sabre ye brafo pokuso na airpai amamre no sa netie yensesa no yenyere hwe die fritete ohene panyini ene konfo penso ena yedi so ewa ha no achese de tie ewo menhia fikasim ti sabre wadama wa wofi na pese hu de ekosia for feeding it to Opemso radio you be trying boko the amount and Opemso radio Facebook but I never heard the ekoso ti sabre ba for bantama hene odensato nsayem yewrefo ba for bantama hene so for omiru na efo ba for bantama hene esra bompa ya ma yewra afo ama ne trinkwa ama no ade toche na chese de etie no afo awie ti sabre baby adu no etututuo no eti sabre etututuo no ebe koso ba for bantama hene ofra ntuma wi abonse omutututuo na chese yede pamono anesa yewura o badia na chese won se yewura o na bambofo ewa ha ti ba for bantama hene na chese otu ade baye no yewura ewo mu apem na chese de etie eno no ti sabre enchekura mmatize etu no edi ahim ewa ha ba eti krobia sante kotoko hene mfishia eduonu 9 24 years on the golden stool 24 years on the golden stool and a sabre yedi no menhia efikasim ha amamrene amane na sabre etwagu no amamrene amane na sabre etwagu ewo menhia efikasim ti ba for bantama hene ofra na ntoma no na chese owi a wakotena se na chese de ekoso ewo menhia efikasim no menhia efikasim eno no ti sabre ba for bantama hene chi awi de se meka se etu no ena sabre mu kasa no etu no na sabre emu ekasa osi etu a me madam rifa ti ba for bantama hene chi awi ba for da de so abane ba for ananta ena etutu di eye ba for de bantama hene echi no eye ba for bantama hene so ne tuntufo ena sabre omoso tutu ni bi no eno no sa na chese de etie no ba for bantama hene tuntufo no ena sabre omoso tutu ti eye ba for da de so abane ba for ananta sabre omoso na etutuo sabre na de etie no amamre ne amane kwa so no sa osi etuotu amema asase dabirifa sabre so eye ba for domi abrama hene ba for wusu bedi akọ aha etuo ne na ekoso no asante di akọ no so a efritete ena yedi akọ bantama etuntufo ene ba for da de so abane ba for ananta hene na sabre etuo no
ene him no etuo no na ehim tuo no na ehim ti amamra ni amane ena etwagu ewo menhia efikesie eha no achese de ekoso ewo eha eno no eti sabre nananom kontre awie amabahoro ne abontem so awie de eduru nananom nifa feku baako odi afa nanabo ache ansa de bra askoma mpo here one nananom nifa feku na sabre omoko na omokoma yewura etiri nkwane ade tochi eti yeye mehumfante fo hene na Akwasi Esel ene na afo ase nananom nifa feku no aye nanabo ache ansa de bra baako odi afa na sabre omoko na omakoma yewura ade tochi ade etie no nti sabre eye bafo na ntahene ena o wanam so kakra wanam so awie ade etie no bafo bantman na tutufo ena sabre omu ehim etuo no ti se de di kama wasote ye no eye omampanyin dada His Excellency John Dramani Mahama sabre wo eye edwai ase His Excellency the former president John Dramani Mahama oha ti sabre nananom ni fafeku ena echa na ba nana de bebre hene ena sabre wo bonu mu ase nana enkwanta kese hene nso so ebonu mu ase na de ekoso a ti sauti se tuo toto dia na unse bafo bandma hene kwachi awie one bafo anantare bafo da de so aba ne bafo bandma hene tuntufo ene etuo omudi di ahim saro no etuo to a ye ma asase da mrifa no no ade se de ete no no sabre brani ba ko na opai ama eye askoma mpo hene nana boache ansa debra wachia ansa na wachia yura na chese de ekoso ewa hano no Mani back me and get a fighting game. Was that to not gonna if you look much up on them? Was that to not gonna if you don't know? Kumasi enifa as a common point nana debra edra sisi wa koma yewura tinkwa awie na oba eseso ebechia epenufo a omso wa no no nana boachi ansa debra kumasi nifa hen no
Bueno, Fitia de Anno ne fitu abomofo no was ibu ejanumi. Missy me fitino or said to us home tube. Una makukwasi afodo so no. O mafia dan twata. O me de gozo jalabamo. E de gozo jalabamu se ni o. Mlani afere bo di bom mlani kam frafra. A premier se akwan be mna pani ni mo frem na edwane. O chire be adwa sari tenten tu ane wo fe na no ya. O se tu wo fe. Na wo be me den. Fia fro banjo ma fro ba pongo ko se den chanya ngen. Me ma do mi ase dingen. What was my grand be fresh mo champo nu fungen. What was my grand be friend wa o. Ti na chese de ekoso o menhia efikesim no yewra nimfie aduonu nan a wanya ewo abenwa so ena sebi ekusabe son odaruma yidi ewo menhia efikesim bojawe de ekoso ewo ha ti ekakre ne nananum bi behwetwe nkomo ne nananum bi behwetwe nkomo se ekase yewra di mfie aduonu nan a de no ka yewra Dien no meka se di yewra aye ni ifie aduonu nan ni die na yewra aye na madaro ma yewra nso ofura benwe yen hwe dagbon kane na chese eho endwokra eho endwo nenso yewra na botre a onyan na chese ohweye ese dagbon asumdwe ewo ho omanyo mo hempon a chese omti asumdwe ina yewra nensano adwuma eno na bio eye yehwe ensase sema wa santimantem ina yewra nsano adwuma wa hwese ina bekokofom oguso tese obono homoden obono homoden galamse hon sensem ohwe yewra bono homoden wo hofa obono homoden pa ewo ho ena bio nananom benkumfo na echa sabre na piedo hene sabre ona aboni mu ase achia abre na tikrom hene onso ena aboni mu ase wama yewra ade toche na chese de ekoso menhia efikesim eha enono nananom benkum feko ena echia yewra na wama no ade toche de se nana hema hene sabre no so aboni mu ase achia na anom benkum hema na sabre womonso echia enono Tinache said the ekoso ewo menhia fikesim ache said the ekoso wa amamre ne amane ena etwa gu papa amamre ne amane ena etwa gu pa ewa ha amamre ne amane ena etwa gu ndi sabre oba eye fonton from
Fonton from Nasabre Ichegu Ewaha Fonton from Ichegu Kitty Elso Etwaso T Sabre Bejama Abedom na ononso Atwaso Ade Amaye Bejama Abedom na se ononso Atwaso Ede Amaye Abusia for Samre and Chianoa ne Gusua ye ma ye wura trinkwa enema sade ye huna da bia no saa na ekoso de abeka ho nyi se ye wura tena banwa so no abanwa so no wanya mfieduo no nan no kwasem ni enya de da pom etinipa obo mu ase bia no na ahema ne gina ho no ahema ne bi na akochi abo mu ase no agogoma ahema na agogoma ahema na akochi no Oma ye wura trinkwa odana sene asante se de waye na asante ama asante aye soronko aye krabehe mese de ana me fane se omo mbo mu ase no owi ase de ana anika de beko no kire sampa ye wura okira no amrante nkuma bi na enya ye wura ni mu adoma ko bom mu ase no nyame ahira mo wo mu hira ye wura de omo ka nyina ne se krobe asante kotoko hene moni adwuma bona achechire wasante man ana woyi wasante man yi na waya me hunu sampa wasante achechire ye no kwasem ni entinka mu bia ba mu bia no wo ba hyehyam na ye pepepepepepe na no gusu a ye chia ye wura ni ye ma ne trinkwa ye ma ne moni yo moni adwuma pa moni ne waya asante se de wo ye hu de a ye gina ba bi kase ye asante fo na ye dani ye ma matri so a ye wura wo eyewa wono ma wo eyewa dia domo kanyina se asia no mote se yenu akwa medinka kan se do mahama se otimi dia de no odi ni ya na yewa santehene ne mu aka ho eti enei omampani dada jo mahama owa one mpanimfo bebre aban mu mpanimfo aban juma yefo sade enimu no de asante ma omukura di braka sia wo aban mu no omo de eyoma sade ese ombe som da bia omo wa ha na yewa mahama wo ba no one ndc mu mpanimfo akunni ne ani ntine wo mu nyina aba ene omo se na omo ne yewa bebia de omo ba som no ma je yewa nsam nhira na omo ma ne monu yo frise se Ghana etemadu de aduro ya le mu fakasia pa no ewura ye hwe education fund na enya asante man ko o Ghana man nyina nya mu mfaso eno na asha chechirefo nkuran ama won bibia gina so se suma wo som no won sumungu enti achechirefo apomdi adwuma yefo meka na magya hwan adisuafo titi wo mo ga ewura mahama ena samre wakoma yewura moni yo awona mu oba no wana ahye ne fugu brune yellow akosa de ene ewiem ena okro no abama adwuma fompa ni fobe eka ho we kire sampa asante wobi na enipa nso bebre benyam faso ene kira firi yewura ho meka wo se sane ma yekoso enyina no oko opumso radio Facebook a ni nyina etwagu obahu ne ba nyina live yes aso na ko opumso TV ewo YouTube a obahu ayewura na page ne nsa no o si bibia cha santeman se ni aka kire na do so yewura ya mamoni yo yewura ya senya mpama Betmod Idrisu anka se de shialo no ya mama Betmod Idrisu wona ejina yewura ni mu a samre ojinshira oya former attorney general Betmod Idrisu former attorney general ya mama obajinshira sana NDC company info no ene guso omo achia NDC mu ema mpanimfo amudi yewura mahama eya mampani dada achiri abaaye no omo na samre omo anya yewura ni mu adomu a omo ma yewura moni adwuma na afeso omo ajinshira
maame wa yesa andi si pompa ni mfo ni bi aha yewura de se beda oye no no afutuo no de ma no no o ma na futuo o se mo soma mo nsumu ye mo nsumu sompa na adwuma paja lewura kwan yewura ma oburu ofutufo no no obetufo wa kire ne ye yewura si bibi a kire ne de hye se mo yire mo honsom na mo nsom sompa mo nsom na mo nsom sompa yewura ma oburu yenu aba na eti omo mo kuso chie de omo ye NDC mu akunni ni anintina omo di omo pani na da mahama chi ba ya omo ebe somo ye ade eya som omo ba eba be somo yi enti omo na guso e ma yewura mo ni yo unya ni mu adum kokoto anim se a mesi otufo ne wo kire ne wonya ya ma mo ni yo ya ma mo oburu ya ma mo ni som yegusu aya kamo se enne eye Akwasidae etosom yensa nananom ene NDC fo panimfo na samre yesaso a yebe ma yemra ewura moniyo moni asante Ghana Africa ene wiase nyina asom wiase nyina ewura som faso Africa de na menka omamu Ghana de yanhia wa wo yesamanhia so ma yanhia wa ke gina hene asante de yehu ne yenka osantini babia onso no mrebo ewurade a wahwe hwepa waboya mu papa na one yen adi ne yie pa yewura esenya mpama wo yesetwe di ampon ho anwode enkwa ene yokodro yewura mamoni adwuma mamoni asante som sambe ya kawo se ade tosom yensa ewa emfie mpimienu ene aduonu yensa emu enie yewura trase a ojenchia na o shira ne ma o shira santeman o shira adehia ene ne besomiye nene o sonko a oni yewura bedi ade no eyo mampani dada John Dramani Mahama oni o sonko a oni yewura ebedi ade no ebe yimu de eyanchia o chia na woji shira na woji afutuo na woji atene yewura mobru ai efia bionu nani ene yewura tan banwa so mebel onu onuanu no ena ehimu no ba no asanti wobi asano no enchiana na eguso no wakoto oje yewura ni mu nhira oma yewura mu no yo no so aje nhira oko apumso radio Facebook mesi niam etwagu nyina obenya no kai woni abi na ka che ne se ne ekoso enyina obenya no apumso radio Facebook afa oko YouTube a apumso TV obenya ne nyina Mahama ba Sharif Mahama ono so na samre oko na wakochia yewura omampani da John Mahama ne ba IFN Sharif Mahama Sharif ona akochi ayura no samre de yes omampani da John Dramani Mahama wana aduru yewura ni mu no watu ne chache sampa yewura yewura si bibia cha omampani da Mahama ofutufu no ofutufu no oni otu obi afo Ghana nyina ya jasoro nkono no Ghana nyina yewura ne ya jasoro nkono no omampani dada Mahama waduru yewura nim yewura wachia yewura omama yewura mo no yo na yewura nso etunufo sade obata kase eja kase obetunu mafo no omampani Mahama omampani dada John Dramani Mahama sando de ojina yewura nim ode enumato numu wanye yewura nim adom na hwe aniji a wanya kire sampa wachia naja le papa ko palo no ne futufu no odenchia sada asese yewura mo ne yo mo ni adwuma pa opeja ne sa kire nanom omampani dada John Dramani Mahama na samre roba kire yewura no ansa no no baba no
NDC for penny for kunini and emumba and a mema in your mukwan ekochia era. Former Chief of Staff Julius Debra and Yura Debra, former Chief of Staff, and also an Akwasidae era. Omani money yo, if you're nine, enough for more. And we're not talking don't be a no afeno, or mete. Or my morning or some or some Africa or some we are say. Na Santa Maria, Namenka, or Catania Sante, or Catania Sante, and Gianna Monio. Hello. So and Akwasidae enti ono nana so obana wa besom na chame ene enso da bia Hello. Me pamcha agofo mama nkontano Yes, so jado. Otumfo tsa agofo no akyea me kasa mesemara aduonu ena o manchene nko forma na akyea me kasa o mampani ese o ma akyea me kasa etinkwa mo man nkontan nko forma akyea me kasa video to su o mampani o mampani John Dramani Mahama si wonya ntie se aburochire ehene atonsa e dia frɛ no se omra na wone no enso eni nkita ho e wo aburochire we kyerɛ se de mpraduasa otumfo kasia oye eno so mampani dada John Dramani Mahama se o mantinkwa o manakosa nyame emfa no nko no nsa emfa no mra asomdwiem na kyame me kasa no me ka bibi se eya na ebinom de sebe abanwa etototo nkonwa nketenkete bi ho na de o mampani se me de ahyema no se me nkan se wo se abanwa eye ba akopɛ abanwa eye ba akopɛ ebi di babia enti presswomen a omo kasa afidie so no omo kasa ni e ka konwa bi asɛm a yen kasa abanwa eye ba akopɛ atukɔ so akonwa na ya abanwa enchemu no tina kyerɛ me ye baya yen kura no bɔne ye kura yen sam snap pantunsia black label pantunsia odwampa a otu adua afei otumfo boa mu ade akyame eboa mu ade nana hema eboa mu ade na ahenkwa nso eboa mu ade na akrachefo nso eboa mu ade so o manana tinkwa da sipi Besobru said a wauba Payandada John Dramani Mahama Eserno was so a dauruma says a good do had a dada. Now Akwasidae now we'll fear June 9. Madame Hondo Mudoyamano and there be a foot to Adamano. Was my balma mamma patching qua. No send me pa at the amount. Have one and says, when Musedo Cassia sits here. I am Yadom Sabi or Mampa a Ingesi, which memu or Hina or Babo Fro, the Swatu and Safro, in the night show Cassia, a man food in Mucasia away. Now send me passage me pan found coat on some Faumra. And the Oya Masabi, Ghana miners and Tamino, Bia Yanko Swo. Send no Baba Motunquan was no dear was there. Not send a mere one did the amount. Not so how my da. So by ya, Sabi on any dom, Simming may by mean to be in trap, me domina, Mummy and Cordia Cochena. Papa Sabi was it to maybe do some remove. Doma also by ya, the snap, Pentunsia. Black label, Pentunsia. So the more tune no.
Obo mo ade. Ono a sebe na brewa na sante ma so bo mo ade. Tumfo wa chia me bo mo ade. Wo hen ko bo mo ade. Wa ka bo mo ade. Se wa do me bru, o mo trin kwa, o se ne me pade ma ho. O de ba abetia ho na ebru. Ma jo ho nstra, ba bi onam bia, mo so ka no ho. O da me bru. Se do se na ebru. Tumfo that's it. That's it. No John Paul Church ka ho wa da me bru. Nananom, Momi Emperor ex-president John Dramani Mahama. Yempre Noe. Yempre Openyi Mahama. Kona o papa Israel. Abusuafo enne de ne yaka ye petie ena omanpani dada John Dramani Mahama ne kasamafo bi a ne chiame a o ma ne di ne mbasi bi kire yewura chiame kan ye no o se ye ne atimfidi hodo so se abanwa na ofura abanwa ye ba akopɛ ene yewura akonwa no ai ska ko ne abanwa ha abanwa na yewura te so no edimesrew so so abanwa de abaabi akopɛ no akobodi wo ho ye modi baabi ya sa ampa a kyerɛ sɛ ɔmamu yi nyinaa ehunu sɛ yewura twedi ampɔd ne ma wiase Africa nya so mfa so pa Ghana benya so mfa so kɛseɛ pa na santimai de na yɛnka ye de twedi ampɔd ayi adom edimi no mienu ya me nenye onyumtufo sɛ ma wa nenye sɛ ofri Ghana me de me ka kyerɛ na sɛ mo nenye sɛ ɔyɛ santini mo nenye sɛ ɔwɔ santimai mu ha sɛ ofri ma wa nenye sɛ ɔte santimai mu ha sɛ twedi ampɔd waya santimai kɛseɛ ɔyɛ ne kɛse pa eti ene eye ada etosom yensa na o chane a oba wo yene eye omampani dada yewura John Dramani Mahama ai oba che yewura na me de na samba ko a okan ya me fafiri mu no se abanwa wasisu dua se abanwa ya ba ko pe eti mu ye hye ne nso ye kasa ya hunu samre de ai abrafo si bibia che yewura o mo si bibia che no ansana ne obesra kwan no we ye kwan hodo afa so sra kwan chese edibali tire bi ba chia yewura bese ne eyanchia
ɛyɛ futuo wo ba chia yɛwura no otufo no onyanhyira saa ne ma me nsen ɛna ɛkɔ so na wo kyerɛ sa asante yɛ woni yɛ wade oye enipa ahodoɔ na fira chichi ne benkyɛ na maka ne masisu dua sɛ woyɛ santini ɛmfa wo di bra wo baba no na minister na wo ni no wakɔ ha ne ntoma ne wɔ som kyerɛ sa mpa yɛwura ɔyɛ henkɛseɛ yɛwura twɛdi ampa ɔyɛ ne kɛseɛ asante ma nyina yɛwura Ghana man ade kɛseɛ yɛnya Africa ne yɛnso yɛtira yɛyie na wiase nyina nso ɛnya ne so ɛmfa soɔ mesi ne yɛkɔ so nnɛ no ɛbɛyɛ papa sɛ wɔbɛpɛ ahunu eti tumirika ne kɔ Facebook Opumso radio deɛ atwa go nyinaa wobɛnya bɛsɛ sɛ ne koraa wantumi anya nhwɛ a ka kyerɛ wo nua sɛ ɔnkɔ Facebook Opumso radio ne nyinaa egu hɔ ɛhɔ ɛna abɛnya ne nyinaa firi sɛ paneɛ koraa mfiri ntɔ wɔ ha abra yɛ cameras ɛntimi mfa yɛ cameras ne bɛn wɔ hene yɛ cameras ne nso ɛna kɔ baa nyinaa etu kɔ Facebook Opumso radio a deɛ atwa go no nsa bɛka ne nyinaa ɛna wokɔ Opumso TV ɛwɔ YouTube nso a ne akɔ so nyinaa atwa go nsa bɛtumi aka megu so ameka yɛwura regional minister wala bu nkotodwe no regional minister bu nkotodwe aginhyira Simon Osemensa wala bu nkotodwe aginhyira afiri yɛwura hɔ no yɛwura Simon Osemensa na bɛkyia ya obu nkotodwe wama yɛwura tiri nkwa yɛwura so ahyia no wama ne mmonu yɔ efie de onu nan ɛwɔ abanya so ɛna fam asante som Ghana som Africa nyinaa ɛna wiase nyinaa we kyerɛ sɛ no kwasɛm ni yɛwɔ bibi asante nyame ahyira yɛn baabi a yɛteɛ no koraa no kyerɛ sampa asante twɛdi ampɔn wɔahyira yɛn na ɔyɛ kɛse paa ɛmfie pɔle aduonu nan 24 years ɛne yɛwura asom ne santeman wɔyɛ na santeman yie ebi aka Ghana man Africa anya so mfasoɔ na wiase nyinaa nso meka wiase a ɔno koraa ne wɔhena UN ato nsa afra no so maka asomdue ho asɛm wɔhene bi anya saa akwanya no wiase ha UN ato nsa afra no Africa ha sɛ ɔhene bɛfa UN fo dan ho a na bia wɔkɔtwema kɔgyena adeɛ si ato nsa afra wɔ sɛ bɛkasa deɛ wɔakyerɛ na nya nwanwa sɛ Prince Charles ɛnɛ ɔbɛyɛ King Charles wɔdi adeɛ no amane a yɛyɛde atwa toɔ ama na henie na wie mu die no wato nsa de adesrɛdeɛ nyɛ sɛ ɔsɛ bra bi kɛkɛ o wɔde krataa adesrɛdeɛ aba sɛ wɔhene ɔtumfoɔ sɛ tu abio wɔhene bra na bɛboa me na deɛ meyɛre wonim ɔnyɛ yie wobɛmu a ne bɛyɛ yie bra na fo anim onyam kɛse atwɛde ampɔde ama wɔ no ɛnhyira kɛse atwɛde ampɔde ama wɔ no fa bi bɛtaa m'akyi na mentumi ɛmfa ɛma wiase nyinaa hunu na wiase nyinaa hunu sɛ wɔyɛ nko ne mede a ɛbɛma yɛhunu sɛ mpa me nso megyina na megyina bra ne ɛti yɛwura ɛkɔi ɛnyɛ nwanwa sɛ nkyɛ biara Prince Charles bɛba Ghana ha na wabɛsra yɛn na asante ɛnso yɛwɔ adeɛ yɛ yɛbɛsrɛ sɛ woyɛ santini a ma w'ani nyi sɛ woyɛ santini yɛwɔ ade yɛ sɛ santini na yɛ nneɛma nyinaa ɛyie na twɛdeɛ mpa wobɛhyira wo na wɔyɛ ɔkɛse mese obi to dwom sɛ ma w'ani nyi sɛ wofiri Ghana meka kyerɛ wo sɛ tɔsoɔ no Nyankopɔn ahyira no ama wadi asanteman anim ɛde nkɔsoɔ bebree aba asanteman mfie aduonu ɛnan ni yɛbɛma ne tiri nkwa ne asrɛ twɛdu ampɔ Nyankopɔn ɛhyira ɛde ama no na nyansa a wɔde ama na ɔdi bu asanteman no ɛmfa asanteman ɛnkɔ n'anim na mmerɛ bi bɛso no na nke yɛka sɛ yɛnya asantehene bi ɛwɔ asanteman mu ha ne yɛfrɛ no Tumfoɔ Ɔsɛe Tutu abɛbiew dwumadi obɛdiiɛ obiara ne bi da na ne din aheta ɛwɔ wiase nyinaa yɛsan afa akwanya a yɛnya so na yɛsan abɔ n'aba so ɛwɔ animonyam hyɛ a wɔhyɛ asanteman ɛne Ghana man nyinaa ɛne mpo abibire mu nyinaa sɛ saa bere yi a
yɛde panyin no ɔyɛ Prince Charles ɛbɛtena akonnwa so ama bɛyɛ King Charles no nipa a ɛwɔ wiase a wɔn to wɔn nsa frɛ no yɛn a otumfoɔ ɔsɛe tutu abɛbio nso ka ho bi otumfoɔ yɛda wase wɔ animonyam a wode hyɛ asanteman ne Ghana man nyinaa wama ahennie ayɛ akɔnɔ ama ewiase nyinaa hu sɛ abɛnwa no anya akonnwa ketewa na yɛ akonnwa a ɛfiri tete ɛna abɛduru ha na nya akonnwa a obiara bɛtumi de n'anim ayɛ fam yɛda ase animonyam a wohyɛ yɛn ɛwɔ ewiase mmerɛ biara akuo akɛseɛ ɛto wɔn nsa frɛ wo nipa titire biara ni hɔ a ɔbɛba Ghana man mu ha ɛnyɛ n'akɔnɔ sɛ ɔbaa bɛhu otumfoɔ nanananom baa a yɛn nsɛm fua nan ɛna yɛde ba yɛne obɛdi adɛ deɛ ɛtɔ so bio yɛbɛmo akɔ aba soronko deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛbɛma afinhyiapa na twɛdua mpɔ Onyankopɔn no nto nkwam ɔma nkwantenten a ahoɔden wɔ mu na deɛ ɛtɔ so no yɛbo aba so ɛwɔ animonyam soronko a wode hyɛ yɛn ɛwɔ asantemam Ghana mam ɛne wiase nyinaa ama nipa titiri biara deɛ ɔbɛyɛ biara ɔto ne nsa frɛw sɛnea yɛato nsa frɛw a wobɛkɔ English aburukyiri akɔhye animonyam no na yɛba no me regional security council members ne nyinaa ɛna baeɛ ɛna mayor nso wɔ ha ɛna mewɔ fa lawyer Owusu Fɔdwoɔ ɔno nso ɛka ho a wonana wɔfiri Maaban ɔno nso ɛka ho bi ɛne atitire mpanimfoɔ bebree ɛna ɛka ho a ɔmo ne yɛ baeɛ na wonananom deɛ baeɛ no nso no yɛkura yɛn nsɛm snap pɛntu 12 whisky pɛntu 6 brandy pɛntu 6 Yana na Sante Hema Snap pɛntu 6 otumfoɔ oboa mu adeɛ na Sante Hema boa mu adeɛ Nana Sante Hema boa mu adeɛ otumfoɔ udwampa otuadua ɛnso ka ho ɛna wakyeame boa mu adeɛ akrakyefoɔ boa mu adeɛ ɛna ahenkwaa boa mu adeɛ na wo nananom wohu yɛ ha awie ya na yɛano di sɛm tietie ni yɛda ase wadom abu sɛ deɛ waa wo nana Sante Mantam commissioner ɔno apamfo ne mɛwiɔ waa nana wo so kɔdwo ɔmo no mpanyinfoɔ a ɛkeka ho nyinara wɔ so wada wo maburu wotu kwan baa yɛi na ɛsɛ kɔmɔ akɔ aba saa mmerɛ soso no sɛbe na biribi atɔ w'ani nti na mɔtwɛn ifiri hɔ a na Akwasidae soso baa yɛi ɛdi kan akɔ aba na wɔde ma wo na mɛde wakɔ abɛdu asomdwe mu ɛna wɔn dɔ maburu ɔmo san ɛma wo tiri nkwa womfi aduonu 9 deɛ wɔyɛ ama Asante man ne Ghana man ɛsom bo yie papapapapapapa ɛno sɛbe ɛno ne mpanyinfoɔ nyinaa ase yɛsɛ nyame pa de ma wo sɛ nyame mu ahoɔden na ɛkɔ so nneɛma a wɔyɛ ama Asante man ne Ghana man deɛ dabi na bɛka wɔn sɛ Asante ne bi bae deɛ ɔbɛyɛ ɛyɛ deɛ atwam obiara tumi na bi da nso yɛhyira ahoɔden ne nkwa tenten ɛde ɛde ma wo tɔ so bio ɔma ɛyɛ ingesi bɔkyimam sɛbe waa de nyinaa no ayɛ sɛ ɔbɛyɛ King Charles ɔsɛ dabi metumi na biribi abɛm no frɛ Asante hene sɛbe no animonyam kɛseɛ paa ma wiase nyinaa hu sɛ Asante akonnwa anya akonnwa ketewa sɛbe wiase nyinaa hu to nsa frɛ UN ne nyinara ɛkyerɛ akonnwa kɛseɛ a woyɛ ɛne di ma odi mu a sɛbe ɛboa ma Asante man ɛne Ghana man akɔ n'anim ɛne ho na nɛ nyinaa nyinaa saa ba sɛbe no sɛbe di Akwasidae wada ma eburu na ɔma wo tiri nkwa na sɛ nyame pa de ama wo sɛ na pafo nyinaa baeɛ a wada ma eburu ɔmo de snap pɛntu 12 whisky pɛntu 6 brandy pɛntu 6 tumfa ɔboa mu adeɛ ɛne dwampa wo twadua na ahema boa mu adeɛ na ahema nso snap pɛntu 6 wada ma eburu wakyea me boa mu adeɛ wɔhe nkwa boa mu adeɛ ɛna ka boa mu adeɛ ɛyɛ Sante Man commissioner ɔna pamfo ɔmba yɛ adɔmo se na eburu tufo ɔdɔm ase Nananom, Umiapre Regional Minister,
One in a pamphlet. Yamping one of my Yamping regional minister. One in paying for you now. Yes, Ramo, Obia, Wayahon, Bobia, Obaya, Biano, Quanta horse, what's with the back. May you ride if you're doing 9, then Yamida never drew. Beneza, then you never do a suye papa. Obia, Yahon, Basso, Baya, Biano, Quanta horse with the back. Nah, it was what I say. Adumebru wa Archbishop Adumebru Kosapon said there be a so for free but ba o no nya be che o no say kwasi do nya be che o o mu ni ho nshira no so bompa ma Adumebru Now we dey mine also buy a bomber there. Omo ti kwa na ebru. Tun for don ase.
I'm going to suffer a summer boy. I don't know said I'm going to country for sale. No, once I don't make brew. There be our foot too. No, I was because I only now I don't make brew. Then I'm here doing my fear. A journal naya. A sumbu ye mom papa. Almost something to maintain. They say I'm a party amount. On by ya snap pentunsia. Jumpa uchedua. Omusika wo mirror ahasa. Can this mirror ahasa? No more two corner brew. Two for them I see. Two for them I see. I don't know, bro. I want to Chamaya. Swami branch. One of us as a transfer. I don't know, Bruno. 2 years when you go down to almost one call as a camera, any camera. Number 2, when we about my bar, say, be a child. By a snap pentunsia, or would you jump out church here? Would you jump out church? I don't know, bro. Them are 2 corner brew. 2 for the mass. I don't know what to pray here. Was what I brew by so was I know. The idea or did I see and I also ran on about 2 quan. By a snap pen 2 and a black label pen 2. The bomb my dear. I don't know brew or charming bomb my dear. And I jump out church here. And I want him qua bomb my dear. So the Bible said, brew. 2 for done I say, done as a papa. Tipri, ne. To what I mean, Jahama Ashim Martin, near Alaji Amidu. Mobile, Omen to for Baby Dia there. Now, Mukutomusem went to Sia, 2 for Boma there. Catch it for Boma there. And that's Ashimoti. What my brew? Wa na asimoti wa do me brew wa no wa fa no atete no a edi no biti a no no se bia nkren so wa na no no haya no ofre oni alaja medu o se mo ba no be dia de on ba ya wa do me brew snap pentunsia obo mo ade wa cha me bo mo ade eye na san ona o hen kwa bo mo ade akachi for so bo mo ade no ma be che o no na mo tin kwa no na brew 2 for Damasi. Samo what is so we watch the biara ah the beche tu fu bia kwanda ho so to be ba wow na justice so do ha o so beche o bru adoma ko tu fu chia o just Dennis no Wada me bro shira no manne oba chief justice wada o ma by ya wa futuo chiche no a ona oba chief justice wada o ma bro justice wada o ma bro
Wadama, Wauna, Sabi, a sort of chow to be here. One day, open so, would lawyer mano, and there will be Ojina. Or so by a snap, I would do a pentunsia. A champagne, so home. The bomb, my dear. And a wine, so pentu me. Adama, Lord, was said, once in Padamau. No, because I see Sharma, do you so and go so. There was a bra, on child. Bra. Chairman, from a right to say, Akwasidae Chairman, Maron Brown, any University of Maryland, as we have for by the church in Yema, now watching on by and Omako Cape Coast and Cry, any K University, on by Kumasin and Sunday, any church for me and son, about this year, Edipa Bear, Educian, a teacher for I Bachelor of Engineering. I almost this age, my dear Eba or Maimu, Tom the own by tray, on my baby share there. You buy any you were a baby dear there. Now you crumbs by you cransa, pentu, snap, any brown whiskey. It's a Marlon Brown, and then a church from Maryland. A becher you ran Yamani drink one. The soap was said on by Yansen. See, Charity Foundation. Yeah, on an answer, Maryland or Dodano. So I won't buy because if you will never samba. I somebody teacher for best said you see. I bet engineering, I don't brew. Number bet you, Nancy was so many more BB than anyone soon. I'm out at the touch brew, I don't know. On by a snap, pen two. Bet you all know. On a boy Dallas, what am I brew? Samo emeno ya sonti wa wo achedie biara. Samo so bro, so do you must no. And the region na here the dear mu. So I don't my bro tipa. My baby or bia so I so. Sabe nyame adom ma mfie dwonu nan. Obanya so anya de kuma. Nipa ye no mo kwa ka mo de sha enye. So mo badwom. Ma otin kwa se me pade ama ho. E mu wi a master ma to nwum ansa no mafiri dwom. Adoma. So ba ya Omo jump out chedia.
Yamon wine, snap pentusia, Ira, Namipa almost a mount. A tom with our Wadome brew. Two for the massy, or the massy. A penny for dear quacker would you? A penny for dear quacker would you inquire? A penny for dear quacker would you? A penny for dear quacker would you inquire? Oh, penny for dear quacker would you? A penny for dear quacker would you inquire? A penny for dear quacker would you? A penny for dear quacker would you inquire? Kwadu kontua de dia kwa aka wudio kwadu kontua de dia kwa aka wudio kwa opoku wari de dia kwa aka wudio opoku wari de dia kwa aka wudio kwa empanyi fo dia kwa aka wudio empanyi fo dia kwa aka wudio kwa empanyi fo dia kwa aka wudio empanyi fo dia kwa aka wudio kwa opoku wari de dia kwa aka wudio opoku wari de dia kwa aka wudio kwa kontu de dia kwa aka wudio kwadu kota didi kwa kawodie kwa edi etini enibra asante ma wo etini enibrewo enabani kwa kuwa etabani kwa kuwa woyese no yese afe kwa yini no abayini asasa kwa botiti cry edi etini enibrewo Edieti na asante ma woti yeni brewo asasa kwa bwachi tinkran edieti ni yeni brewo edieti na asante ma woti yeni brewo edieti ni yeni brewo edieti ni yeni asante ma woti yeni brewo yeah. Dobia Bramahine, or so I don't make brew. But do you come out when I found out who's a fitting figure in Atono? So by a snap pentusia, real label pentu, Boma dear, or Chammy Boma dear, or more two quano, sit and padamount. Obia Bright, run out to for no. Admebu adanka nyama hene so adomebu sa no so o stre nyame padema o baya black label pentu no bo ma de o se nyame padema o na ebru so do so donase papa I'm not going to fan. Massing the farm, some by ya. Snap pen to Scamillo, you are nine. Over 2 corner. Mr. Bro said,
Masa don't say so say no almost by ya snap pen to reliable sada and I brand book sada and a million junum I don't know about 2 kwa na bru for the mass I must not do pass him I say no so that be bru so to be me adom na mfie junum na to wa obaya snap pen to be nu iska million junum o say me pede ma wo na bru so for that say Zede na ma so kwanta ma hene se no oso wada o ma onu do ya ma no de bia ne on empire no se ma ho se me wan tra ho ma santa ma ne Ghana man so ba ya wan adaka miensa million jonum odo mebru do mo ti kwa no no na ho do ne se ko no na eba odo mebru tu for that no as said I want to know kuma se be kum se no so ba ya snap pentun sia million wa ha e se jam pede ma wo na ebru tu for the mass Monsieur Bru said the zongo go so hine ana no pe ehine no pe hine o so adoma Bru say wo di ade na mfie adwonu na ya e montimi ntintina on ba ya o mo bese apakan amonsuo adwonu dwampa wo twadwi a do bu senya mepa ede ma wo seta mo da na sabe e mo so nsirawo wo hinde nkoso tu for do mase bo mo mase antia so adom ebru odu fe edwonu nan a emontin entimintintra on ba ya ensa hodo saso nyinara ena black label sada na snap pantu ena red label sada adom ebru omobo mo ade de se nyame pade ama wono ebru odawoma to for demase odamase papa
otumfo akyame sɛ nanam kyidɔmfo baeɛ a sɛdeɛ yɛwura wɔasi apagya ahennie ama ahennie ayɛ akɔnnɔ ama biara ne ɛhuni United Nations ɛto yɛn nsa frɛ no Pope Francis Vatican ɔto nsa frɛ no King Charles na ɔbɛyɛ a ɔnso to nsa frɛ no ɛne dwuma pa a ɔdi a ama wiase afa na nyina ɛhuni nti na ama na aba saa na sɛ ɛnnɛ wɔde mfie 49 ɛwɔ abaanwa so a aduonu na wɔ abaanwa so a na kyidɔmfoɔ yɛba bɛtena ne nkyɛn saa ne asɔ akɔ daabi nti yɛbaayɛ a dwampo otu adua buroni nsa pɛntu nsia ɛna sika soso milo wɔ ha sɛ na daroma ɛne yɛde ba bɛso mu Mr. Obru said, now to don't force you. No, also I don't be bru in fear you know, and why you pass at mine, Ghana, my Hindi, I have a Sabi, Pope Francis or Tunsa Fro, United Nations Tunsa Fro, Anna Kinshasa, Sabi, it be said there so, Satunsa Fro, Nina, you my pa, she say a pa, a man there, Asante, I track up every baby. Nipa te na o pensu de asete ebo bia on sampa santene eti asante date ase sabi so odwuma pa ne fie dwonu nan wo de Akwasidae omo nti beta won chene nsori on ba ya wo dwan pa o twadua snap pentu nsia omo bo mo ade wado mebru million wo ha wado mebru dobri se me pa e de ma wo sabi sa ho de ni nyansa e ma no nkoso ntra ho ma sabi omo da tu for Odumasi. Anano mrane ya so na era peja de moti obi a wache de bia timi de ba bia wache bia timi de ba odo be bre wonwa pato mon cho mo tia wai bo ma sentia na na pato mon cho mo hansa bo ma sentia down mustn't cheer, I'm a chair, huh? Tuva Chairman. Betty Amayera to say, or no Anayoko, and I will say it now. Yabena, ye. Nana no Madarama, Nina Darama, or Frabena. If you are a new 9, say I will pay that Santa Mine Costo, education fund. Ghana mine so far so I will move on the Hono. And no, I never say a very nice. You buy a crying snap, pay to me and son. Whiskey, pay to me and you're a boom, my dear. Then I had to be in a year, bro. So we said, no, you can force it, no. Almost what down my brew, if you're no 9, do I have my Santa Mine, Ghana mine? Why you go for the opinion when we papa? Do I hear the song? So why you go home and one to the home? She said, "Mo na mo ya na mo so wan baby a enya ne kwaso no ba ya snap pentu nsia eye black label pentu obo mo ade dwampa otwa adua ka ho
don't be brute, don't say them per mouth. Says a bit more hoarding, that's a bit transfer. Then the man don't call him Wadama, almost certainly brew. Omda say brew. To what I say, a month I won't go transit. I don't say the Baroni about them on some by ya. But in San Hoodway, Brandy, 1 pen to me, Nuna whiskey, pen 2. I don't want a million do. I don't make brew, don't leave out 2 1 in the brew. 2 for the massy, or the massy. Hello. Yeah. Menshia Kotokofie. And there, Crobias and the Kotohene. One in Ananom. And there, the Akwasidae. A Tossomi and San Afimu. Na baby and Anamaki can't do it. Kakumebi. No tomb for sorry. The Wawaye, dear Bia. Anonum. So was it not there about my dancer? I see the self Akwasidae. And my you could force that. Chidon Majasi, pen 2. Chidon Majasi, pen 2. People don't mind and start that. Now, Santa Hema. Now, Santa Hema, pen 2. Now, no matter this year, man, my pen 2. Koto Sinu Consong, Sada. Uncle Biasada, 80. Uncle Biasada, Domia Brahma in Sada. Maria Sada, Uncle So Sada. Maria. Tu vas jamais ça là. Continue krum, continue akwam pentu. Ba wona bontom sada. Kumasi ni fa sada.
Adontin Sada, Benkum Sada. Totroso Mahine Sada, Shidim Sada, Adakanya Sada, Masukwanta Hine Sedem Sada, Mampo Hine Sedem Sada, and a regional minister, and a pound for Sada, 6.
Ana agogo hema sada. So you know, hey. I don't know, madam, bro. You dance and I say. That's a bro. Ni baba say, ene sutrasi say, sutrasi mamoja ngu. Ose tu ya sa kumoja trada. Aku no ya me ya.
Você tu na ma pliku ti di pamu. Mimu. Wano. Ayo sada. Osetu uko banasa. Yesu ana bodu se na wi adokọ na wi akọben. Wo yes Abraham man plan nine. Wo ma kwoku abuta ni otibu ani ngra. Odansie! Osetu uwo do mamim na ne headan. Wano. Atia bisu ma chi nenya. Wo na chi do so wo. Abiricha braka su ma ya wan fataw. So ko tuju na bibi to so. Nya bi ti to atama so ni satu. Bueno, Bede, você tu já sabe como é daí? Vou comer uma fraba, é? Vou comer somo, vou comer uma coisa boa, vou comer uma cebra mariana, vou comer uma casa de água, você tu não na ouça mafo, vou comer gente mansa. Wakum tabi sumafo. Wakum asaguni frenia. Wakamu fama penyini mwa fredie. Wabili mekusu kuno. Nabasu mabenya. Nuwasi wili munya. Nuwakulu wili munya. Wakum kuno kwa ni krakani wafasi ya pipimu. Wakum blonini mankata. Wakum bloni tente kwa. Wakum mwajisa mwedu jamfi. Wakum pata chuma tefuase. Wakum doma akwisi. Wakum sashia binro. Fitiedwe. Asa amna na fitia bomofono. Misi buwe misi ejanume. Amso setu afrimi ye. Miso mtu ne setu na fitino. Wama kwa to sema mo siedio. Wama dafiada. Edi fofie. Antu de nchamu akwata. Amedu kozwe daba mo. Edu kozwe daba mo senio. Amenya fele bodi bamrane. Kokonya. Ya kokwa yenkonya. Anu se tutu. Ezu wa bebe susu wa. Wani bileti se nkra wo. Wakupija be nkra. Kuda ba go ya wada. Wakupuja kwa trebla afo. Entimi jakali. Wasisa the man. Anu do ba ko bodi fe yase. Wakumsafu wakunkwa yofo. Wakuma mudo. Ama odofu asa. Wakunkwa nje rechre. Ama kwa wajo. Waju tu ametu akomfare. Wafro esi atapata ase ma bo control fi. Ase we say unko de witiri mo tiri sei.
Yeah. Hello, hello. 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 Yeah. Hello. Hello, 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 hello. Hello. Hello, hello, hello. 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 Yeah. Sabre dear. Hello. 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 Yeah. Hello. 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 Hello.
what is up.